Yɛwɔ Bible koro an abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena ne bodua. Wopɛ deɛ he? Fa nsa to so. Wode fa nsa to so kɛkɛ. Na bɔ odin. Ɛyɛ me Mirabel. Ma wo ne so. Mede me nsa to Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ turodoo, menni torɔ. Onyame boa me. Ɔbaa pa asɛm bɛn? Me ne me me ne bɛrima bi hyiae 2018 to 2019 ɛna yɛhyɛ aseɛ na yɛtwe. Yɛsi wɔn nti o yɛn bɛrima bi hyiae 2018 mpra okay wankasa hɔ mfie sɛn. Right now mi wɔ 25. 25 you. Nti na mi wɔ na mi kɔ school. Nti me ne ne ɛretwe mpena no mu na me bɛyɛ na me tata na meyɛ Muslim na me bɛyɛ Christian. A ɔno yɛ Christian. Ɔyɛ Muslim. Ɛna ɔwo abɛyɛ Christian. Wate ɔte waseɛ. Ɛɛ yɛgya yɛ. Ah okay okay but yanwo ɛnyɛ Muslim. Yɛwo me wɔ Muslim. Okay nti wo maame ne wo papa nyinaa yɛ Muslim. Me maame yɛ Christian na me papa yɛ Muslim. Ei ɛnso ɔmo ware kama. Na ɔmo ɔ na maame no yɛ Muslim akyire na ɔbɛyɛ Christian. Oh okay nti ɔmo da so ware. Watwe n'agya. Aha yo eti wo nso yɛ wohu no na woyɛ Christian. Ohun mi na meyɛ Muslim. Na ɔno yɛ Christian. Ne nyinaa yɛ Muslim. Ah ɔmo sɛ pagya wano kaka wohu no na wɔn nso yɛ Muslim. Eti wo ne ne wie yɛ na ɛsɛ wasan aba Christian. Yo kasɛ. Ti na meyɛ Muslim 2019 ɛna me ne ne ntam twae. Nti 2021 no ɛna me san kɔhyia no bio. Ei! Me san kɔhyia no bio mu no ɛna nyinsɛn bae. Nyinsɛn no bae. Abɛɛmuwa fɛfɛɛfɛ. Patwae. Nti ɔka kyerɛ me sɛ ɛma me ɛma ne ma ne nha me na ɔbɛware me. Ɔware a na na mekɔ nursing level 200 na asɔre bi na na ɛhwɛ me. Mempɛ sɛ mede asɔre. Ah, ɛma ɛho hia mu di kura. Na wokɔ nursing. Ɛna wantumi anhwɛ ammɔ wo ho ban. Pɔsolomotu. Wɔte ɛne Lydia. Ɛma wɔɛwe ne sɛ atadwe na wode wogyagyaa ho. Yɛfrɛ ne sɛ mpo yɛ apɔsolomotu. Yɛ ɛde ayi postino gyama bi hey grace postino tu yɛ postino tu postino yɛ posomolomoto. Media yɛyɛ abrɛ so deɛ na sikio eh, tete aduro nanom ne saa wote kosua akye koraa te sɛ nteɛ bɔn mm. ɛyɛ aduro kɔte awu kɔdeɛ nti pɔsulobotu ɔpaapa yɛnkɔe nti na wɔ level 200 na yɛ de ɛware me na me de meyɛ m'adwene sɛ saa de aware no megyae ne saa da no a ɛna wɔn a wɔn sɔ aware no mu ka kyerɛ me sɛ wode nyɛ hwɛ yɛ asɛm kɛkɛ na wɔn ayɛ de wɔn aka nti menya abotire na menyɛ de mentena ho nti metete ho saa one first month no mu koraa mpo na yɛyɛ wareɛ no na ne mpena no a zonkoni na nkɔbɛware no no afei wɔne no ɛna ɛyɛ Menyɛ hwee. Da bia meka asɛm wei sɛ yɛmfa nyinsɛn nkorɔ so bɛɛma sɛ ware me da. Wo deɛ sɛ nyinsɛn no aba a te aseɛ wo ma ne nkɔ ne baabi na ɔnhwɛ ne ba. Wobɛnya deɛ ɔbɛkyɛrehye wo. Na ɛnyɛ saa na woyɛ sɛ nyinsɛn no nti deɛ ɔpɛ no paa no ɔne no te abɔnten na wote fie su. Ɛnie yo ka sɛ. Nti ɛbaa no saa no, ntɔka bebree, ɔha me, ɔha me saa. Nkɔmmɔ koraa ɔne wo ndi o, na waka akyerɛ wo sɛ ɔno no ɔwɔ wɔn a ɔne wɔn fa adwene o, ɛnyɛ me. Ei, wo nso ama wagya wo sukuu. Ɔsɔre a na wama yɛ sika, wama me aduane. Ka, aside aduane sika no, ɔma wo hwee na waka akyerɛ wo sɛ, sɛ aduane sika na wamma me a, wɔbɛka sɛ me mɛfa wɔn, wɔbɛka sɛ wɔn nhwɛ me. Nti aduane sika deɛ ɔbɛyi ato hɔ no. Nti na wama wo sɛ wo ne wo ba no? Na ɔma yɛ 100 cedis. Saa 100 cedis no, yɛde bɛdidi anɔpa awia, anwummerɛ yɛbɛsan ayɛ aduane na wasan abɛdi. 100 nim? Ɛɛ, ɔndi dwa nsi hɔ no. Ɔyɛ de adwuma? Hey, mo ha dwen o, ababaa abaayewa wo ho fɛfɛɛfɛ sei. Hwɛ wo kala ne w'anim dua. Ei, ɔdɛɛfo adeɛ. Ne yɛde ato gɔta mu. Hmm. Mo ha dwen o, menim, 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 menim deɛ yɛ anam ɔpere mo ho ateɛ si abɔnten abɛpɛ. Awuraba te sɛ wo nurse hwɛ w'anim paa ɛte hɔ ne wo nipadua kala ɛne w'ani yɛ o ka sɛ. So hmm. Nti ɛbaa no saa no, me masesa me nneɛma akɔ saa na wɔn aka sɛ deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ mankɔtena me ɛnyɛ m'awofoɔ na ɛtetee me metenaa obi nkyɛn. Nti na nipa no aka sɛ sɛ wobɛkɔ he na wasan aka na masan aba abɛtena hɔ. Saa ɛna mekaa sɛ wei deɛ mentumi. Nti nyinsɛn wei. Woyɛ deɛ ni? Gurusi. Ɛna ɔno nso yɛ deɛ ni? Dagomba. Ayo. Sɛ ne Gurusi ne Dagomba escort yɛ nyina efiri no ho ane aba. Yo. Ah. Kasɛ. So ɛna second one yi baeɛ mm. ne nyinaa mu no so tumi ɔbaa ɔno wobɛda kɔkyinkyin bɛɛ no nso deɛ ɔbɛba abɛdi ɛno no ɛna no kora mpo no asɛm no ɔno no ɛyɛ sɛ ɔkɔ da kyɛw kora ansa no no like ɔnyɛ me hwee o agye na ɔpa ne kyɛw ansa na ɔno wada ee mo pire o ɛ ɛ ɛdeɛ na mo gyeɛ sɛ baa te sɛ wa wote wei Yoo. Sɛ nti ɔyɛ sɛ ɔne wo ndi nkɔmmɔ ɔnka hwee ɛna meyɛ m'adwe sɛ. Aboaboa wo foto bla no ho ɔfɛ paa o. Mm. Kase. Nyinsɛn no baeɛ na mekaa sɛ na saa deɛ mewo wie a wei deɛ menka sɛ ebi a mebɛtena ho bio nti mewo wie a ɔmma menkɔ. Mewoeɛ no na ada no a mewoeɛ yɛyɛ me CS nkwadaa no mmienu koraa. Ada a yɛwoo me na wɔn aba fie hɔ wɔn Ɛma me CS no mu koraa ɛsan saneeɛ mpo. Nkumafoɔ no. Ɛne na ɔfa asefoɔ. Sɛ yɛ wɔn dɛn? Wɔn mi wɔn sɛ wɔn mpɛ mi ma awareɛ no. Adɛn a wakɔfo obi. Wo wakɔ sukuu. Nɛɛsen na wama wankɔ na wogyaeɛ no. Wakɔ sukuu nti wɔn mpere. According to wɔn no, nka wɔn fa wɔn kurom foɔ no bi. Like Zongofoɔ no bi no, na nka ɔne wɔn ɛ ɔne no mbɔ bra. Na wakɔ akɔfa wei na ɔde no baeɛ no a, asɛ me m'ani ate se no no saa no according to wɔn deɛ wɔn ka. Nti nka ɛwɔ sɛ ɔware wɔn ankasa nkurɔfoɔ no bi. Nti ɛwɔ mu saa na me deɛ me pa me paake me nneɛma saa kɔɛ na maame no se ɛnɛ mɛma mefa nneɛma no ba ne fie hɔ nti no na me saa bɛtenaa ne so. Afei na ato no nsɛm keka wɔ se ae me na me fɔɔso no maa no waree me me. Ɛnyɛ ɛnyɛ like ɛnyɛ ne pɛ na ɔde ware me ara na me force no ɛmaa no waree me nka ɛnte saa nka ɔnware me nti n'adamfo bi wɔ hɔnom a n'agyapadeɛ a wayɛ nyinaa ne sika ɔkɔ adwuma ba na ɔde wakɔ wakɔyi ne sika afiri bank na ɔde akɔma n'adamfo no ne kita ma no. Ah! Ɛdan a wasi N'adamfo bɛrima. N'adamfo bɛrima. Ɛna ne ne dan Ɔbɛtwe nso a sekan wasisi ɛnkyɛ. nyinaa no ne ɛho papers na ɔde ama ne ɔfa ɛna ekita ma wɔn ɛna wɔn bisaa ne sɛ adɛn nti na ɔ Me mefa ne nneɛma ɛna ɔse daabi memfa no hwee na ɔno ara na ɛpɛ na ɔyɛ dɛn ɔyɛ sɛ me mepɛ mɛsesa me nneɛma akɔ mɛsesa me nneɛma akɔ dodɔ ɛno nti na wasesa ne sika de akɔma n'adamfo na ɔde n'agyapadeɛ Na deɛ kaa na ɔka. Ɔtwi container car no bi no ɔde fa nnua. Wɔn de sisɛ nnua no. Nti sika wɔ ne ho. Nti sɛ ɛnɛ ɛyi ɔno no wu nnɛ a. Ɔsɔ hwɛ ne nkɔla ne ma ne ho wɔn nneɛma wɔn ho nneɛma kamakama. Mi ɛnɛ ɔno no wu a mi ne nkɔla na ɛbɛbrɛ na ɔno n'adamfo no pɛ a na ɔde n'agyapadeɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛma mi mi ɛna mi kaa sɛ yoo mate ɛhɔ ana mi kaa sɛ na awareɛ no mi nware bio wode ɔnkɔ han dan ma mi na ɔmma mi nkɔ sukuu no ɛm sukuu no koraa deɛ ɔso ɔnyɛ nti na wɔn pɛ adwuma bi ma mi na mi nyɛ wɔsi deɛ bi da. Ɛna me me afei na mabrɛ no nti mewɔ hɔ saa na ne bra yere bi madamfo bi wɔ aburokyire na ɔsɛnde me sika sɛ memfa nyɛ adwuma kakra kakra ɛna mede hyɛɛ aduane ase wɔ efie hɔnom a nti aduane yɛ no mu no ɛna ne bra da ne bra yere bi wɔ fie hɔ na Obi wɔ hɔ a me mebɛfa no mmerɛ bi a atwam nkwadaa nkwadaa table bi nti memfa table no mma no. Ɛdeɛ table? Nkwadaa first no deɛ ne yɛde kɔ school no deɛ kitikiti bi no ɛna ɔse memfa mma no na me so o mate mede bɛma no na ɛwɔ dan mu ɛho ayɛ fi mede me cylinder na ɛde sii so nti ɛna ɔse kyinkyin a memfa table no mma na me sɛ Ɔno deɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ ɛyi ɛyi kitchen hɔ table no si hɔ nom na ɔnkɔ fa ɛna ɔsi dɛbi kyinkyin a me na me nkɔ fa table no mbrɛ no ɛna me sɛ o me me kɔ fa ba ɔbɛka akyerɛ me sɛ ebi ɛsɛnsɛn nti ɔno ɔkɔ no ɛyɛ ne deɛ a ɔnfa maame no se da ɛna me hu sɛ ɛnyɛ table nti na ɔba yɛ ebi a different nti na ɔba hɔ. Different thing nti na ɔbaa hɔ no ɛna me de me hura dɛm tam na ma wɔ me ba ketekete no wanya bɛyɛ 3 months afei na ɔkɔ 3 months me wura dɛm hɔ sɛ mekɔfa akora na ɔdi mirika abɛsɔ me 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 taale ne se wakuma no ɔyɛ makuma ɔyɛ me bra no me me kunu ne bra ɛyɛre wokora ɛɛ memfa no sɛ wokora Ei! Yɛmfa nto so. Video no, yɛnyi video no. Ayo, kasa. W'ani mmere na aba nti wodeɛ kasa wia na wasɔre kɔ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ an me me membie gate no ma no membie gate saa ɔhura ba mu by force no gate no aka atum. Wɔsi me bebie ma no no ɔtete m'ataade nyinaa ɔne me ko saa na me dan wardrobe nyinaa ɛyɛ de ɛhyehyɛ no bie na ɔdwiri ne nyinaa gui. So bɛrima no bae me wɔ ha na bɛrima no frɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ne sister afrɛ no sɛ an me me ne ne bra yere ako. Ɛna me nso mebisa no sɛ ɛhefa na me ne no koeɛ? Me me dɛm na mewɔ no ɔrebɛtoa me hɔ o, ɛnso me me ne no anyɛ manyɛ no biribiara. Ɛdeɛn na woyɛ a enti wɔn nyinaa asɔre atia wo no? Me mennim deɛ nti a wɔn se me mennim wɔn reason pɔtee, deɛ wɔka maa meteɛ ne sɛ ɛnyɛ me na nka ɛbɛware me na wɔn wɔ obi a ɔbɛ ɔbɛware no. Ɛna me Wonyɛɛ wɔn, wontii wɔn. Menyɛ wɔn hwee, na me ne wɔn te asumiiɛ ma mekɔfaa ɔhene bi koraa kɔɔ na ɔkaa sɛ sɛ. N'akumaa no a ɔma ɔmo saa nturo no. Ɔne wo ku hwan na ɛyɛ panin? Ɔmo nyinaa ɔno na ɛyɛ kaakyire. W'akumaa no? Me nua no, me kunu no na ɛyɛ kaakyire. Ayo. Ɛna yɛ ɔhene no kɔ kaa biribiara na ɔse wate. Ɛnso still na wohyia na ɔkyea na ɔnte aseɛ. Pɛ a na ɔmo mpɛ me wɔ aware. Ɛna me sɛ saa deɛ a, wode ɔngyaa me na menkɔ. Na kɔ. Menkɔ, ɛnyɛ by force. Ɛno nso adane different case. Na nti ese wote he? So woda so ne ɔmo na ɛte? So ɔhwɛ ne ba deɛ? Ɛno na mekyerɛ sɛ ɔsɔre a hundred cedis na ɔbɛyi no ɛno ano no. Nti wopɛ sɛ deɛ na ɔyɛ ma wo? Mesɛ ɔnhan dan ma me ne nkɔla na ɔma menyɛ adwuma. Sɛ shop na ɔbɛbia ɔmbie na menyɛ m'adwuma na. Adɛ gɛɛ baako no ɔne ne wɔ hɔ anaa? Sɛ afei gɛɛ ne sɛ ɔmpɛ no bio. Girl no sɛ ɔmpɛ no biom ɔnware no sɛ me mefa me ɛyi ɛbaa saa no ɛyi ne yere ne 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 bra ne didi me maame atɛm sɛ me maame ho fi na meka kyerɛ no sɛ ɛ ntɔ nsuo nyɛ dɛ ɛndware ɛna ɔmo si me ma bɔ ne dua na ɔmo ta me kɔ kɔnfoɔ fie sɛ nkɔ da ne dua nkɔ da ne dua na me sɛ sɛ yɛ dua deɛ ɛna ɔmo nnane Ɛna yɛduu kɔmfoɔ no fie, instead sɛ kɔmfoɔ no bɛbusa me m'anum asɛm no, ɔse me memfa me sika nkɔtɔ hyinap ne nneɛma mbra. Ɛna ɔse mema odua. Ɛna mese yɛnyɛ no saa ɛwɔ Akanman mu a nti menyɛ. Ɛna ɔmo sɛ saa deɛ ɔmo bɛdane dua no agu me so. Na ɔmo afrɛ bɛɛma no aka akyerɛ no sɛ ɔmo hia sika akɔ akɔtɔ nneɛma. Ɛna ɔde sika no ama ɔmo sɛ ɔmo nkɔdane dua no ngu me me so. Ei! Ɛna mesi ɛhɔ ara na me bo fui na mesesaa me nneɛma ɛna mede baa m'adamfo. Ei ɛnware bɔne deɛ moakokɔ bio nkoraa yi. Na me bɛ tena hɔ nom saa nti me me firi hɔ bɛ tena baabi for one month no ɛna ɔmo kɔɔ fie hɔ sɛ nka ɔmo kɔ ware no ɔmo kɔɛ na girl no sɛ ɔmpɛ no ɛne sɛ ɔma me sika na me nkɔ na ɛno nso ɔsɛ 4,000 ɔde bɛ me me pa. Wo firi hɔ ɛɛ ɛɛ fie hɔ no ɛkɔ pɛɛ baabi tenaeɛ no ɛna ɔmo kɔɛ sɛ nka ɔmo kɔyɛ saa girl no ho ade ɛna girl no nso so ɔmpɛ no wayɛ ade paa saa abaayewa no n'ani ate paa ɔnte. a wosan aba. Wakyerɛ no mafia paa. Wayɛ ade. Nti yɛkɔɔ Kumawu koraa baabi a wɔn yɛ wɔn kyekyere ayeforɔ no sɛ nka yɛnkɔ gu awareɛ no. Yɛkɔɛ na ɔka kyerɛ chief imam foɔ no sɛ ɛnyɛ wɔn na ɛbɛgu n'awareɛ ama no, ɔno ara bɛtumi agu n'adeɛ wɔ ne fie. Nti yɛbaa fie no still na deɛ ɔyɛ mekɔ kaa na ɔka kyerɛ me sɛ ae ɔno nso ama ne nsa so, ɔno nso mpɛ me biom. Baabi a ɛyi ɔbɛma me me 4000, 4000 a ɔde bɛma me no mente aseɛ baabi a mepɛ no menyɛ dɛ memfa nkɔ. Yoo yɛda ase. Paatwɔ ɛte sɛn? Paatwɔ wadaworoma. Yɛfrɛ me Sɔfo Maame, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Wonim ababaawa a yɛfrɛ no Khadija? Awia yi yɛwɔ ha na ɔbaa ɔne nkwadaa bi a wɔn ho fɛfɛɛfɛ mmienu. Wo mma ho ɔfɛ paa, Nyame ahyira wo. Wɔbaeɛ a, wɔse awale a ɔwale no, wo nua mmaa nom sɛ wɔn ma ne nwale. Na ɔreba no, na wowɔ obi wɔ hɔ dada. Nti ɛneɛ wo bra yere kora tumi bɛbo no wɔ fie. Ɔde ho videos nyinaa bɛkyerɛ yɛn. But me deɛ yɛamfa nto TV ne so. Solution na yɛpɛ. Ɔse deɛ aduro no, wose wompɛ no. Nti nka ha adan na gya no kwan. Ɛna me se mate. Mɛfrɛ no mabusa sɛ deɛ ɔreka no yɛ nokorɛ a. Pakyɛw, na ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Me me menka sɛ me menka sɛ mempɛ no. Because ayi yɛnya issue bi do me Afidiase ayi divisional commander ɔyɛ aware a n'anim na ɔka kyerɛ sɛ wɔn aware no wɔntumi nyɛ bio. Afidiase divisional commander ɔyɛ aware n'anim ɛna ɔka kyerɛ sɛ aware no wɔnyɛ bio. Wɔka sɛ asɛm no bɛyɛ 6 months ni nso still ɛbɛ ɛbɛdu time koraa wɔsi wɔn ware nti me ma ne sika na wɔnkɔ ɛna mi sɛ daabi, me ne no wɔ nkwadaa me ɛda na ɛyɛ ti no me mɛtu na ma gya no because of me nkwadaa na ma hwɛ no. Wɔse se wɔn wɔnte ase. Ɔpɛ ɔkɔ ɔpɛ sɛ ɔkɔ. Wɔka saa me dɛ memfe no. Metumi ka metumi duru baabi a mekɔ adwuma koraa wɔtumi bɛ take wɔ kaa mu koraa wɔtumi bɛ take sɛ kenken a sisa me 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 gyaa no. Na mepaakyɛ o Mohammed mhm. wohyia no na ɔse na ɔkɔ nursing training ɛna woma ani gyaeɛ adɛn na woma ani gyaeɛ? Wɔse deɛ ɔse wohyia no na ɔkɔ school nursing ni ɛna ama ani gyaeɛ adɛn na ama ani gyaeɛ? Oh, oh, ɛnyɛ nokorɛ maame. Me mehu no na wɔkɔ na wɔte obi nkyɛn koraa wɔ dade ase na wɔkɔ sukuu wɔ ayɛ Yɛda secondary school ɛna wɔkɔ. Mepatwa ɛnyɛ nurse ɛnyɛ na wɔnkɔ nurse. Etu wo ne ne tenaeɛ ansa na wɔwie secondary school no? Wɔ sɛ? Wo ne ne tenaeɛ na ɔwie secondary school no? Mepatwa ɛnyɛ. Aha nti ɛnyɛ wo na wanstarte ankɔ nursing? Mepakyɛw nɛɛse ne deɛ yɛ time a menye no wɔ no na me me mehu no na ɔwɔ obi nkyɛn ɛwɔ dade ase. A ɔwɔ ɔkɔ a ɔkɔ SHS. Mepakyɛw ayi. Eti owie yɛ no owie yɛ no wanstarte nursing no. Maame mpatsɔ ti sɛ o busa maame tie dɛ mi mi landi ana wa busa. Yoo mi tie wɔ ba ma. Eti mi ma no mi ma no firi ɔhɔ ebe tena mi mi nkasa mi bra fie na mi ne ti dan baako nti ɔsɔre a mi na mi ma ne sika ekɔ sukuu mi hwɛ no a ɔkɔ sukuu nti edu time bi asɛ mi bra firi abokyire baɛ ɛna ɔfiri hɔ ɛkɔ ɔsa kɔ back to school nti ɔhɔ ara na yɛn ntɛm yɛ dɛ etiti yɛ ebedu time bi a yɛn ntɛm titi yɛ that time wawie kura atwerɛ na mi ne no. Nti me nso na meyɛ meyɛ driver no a metwi ka nti ada bi mekɔ ayi what do you call it ntɔnso aboaso road no so na mekɔ ɛɛ ntɔnso aboaso kwan no that time na aha no wofiri sɛ wantwa nti wɔsa kɔ wɔsa kɔtwerɛ ne bi wɔ sukuu bi wɔ wɔn fɛ no sɛ bɔn wɔ mm. bɔn aha hɔ na mimi twam na wɔn kura hu mi ana wɔn fɛ mi sɛ wɔawo sɛ mi kaa na atwam nti wɔtwɛ mi kɔba nti hɔ. Nti ekyire hɔ na me ne no ɛsan dɛ ɛsan aka mu a yɛdi nkɔmmɔ nkɔmmɔ didie mu ara na ɔsan ba me nkyɛn back. Saa time no no wɔ nursing anaa na watwerɛ wie? Ɛnyɛ nursing that time that time wawie ayi wawie J J JHS. SHS anaa JHS? Ayi HSS. SHS. Mepatwɔ ae. Aha, enti tam bɛn na ɔse asɔre bi hwɛɛ no a na ɔkɔ nursing no? That that time na ɔkɔ nursing kɔ that time na na me ne ne nyim ana ɔkɔ saa. Na wo ne ne nyim, enti ɔstartee nursing no ansa na wo ne ne nyim, meboa mo. no. Ɔnyem yɛ ansa na ɔstarte nursing no. Mepa kyɛw ayɛ. Na ɔsɛ woka kyerɛ ne sɛ wobɛma no akɔ. Adɛn na ɔwie woama no ankɔ yi? Ah, wɔwie deɛ, wɔwie deɛ. Wɔwo wie yɛ no, wɔwo yɛ no, adɛ woama no antoa sukuu ne so. Maame sɛ na wɔkɔ wɔkɔ bia sɛ me na mehwɛ me mehwɛ no. Saa mate ase o. Nti ɔno ɔno ana gyaeɛ. Wɔsi wɔn a na bɛka kyerɛ me sɛ sukuu no a ayi saa sukuu no ɛyɛ private school nti saa sukuu no kɔ kura wie a wonyɛ adwuma ɛnyɛ ah. ɛnyɛ nursing a ɛyɛ government school a wokɔ wie a wobɛnya adwuma ɛ wɔn a na ka sɛ nti wɔabusa a wɔn kyekyɛ no sɛ ama kyerɛ no sɛ ɔhɔ ne ɔhɔ no me asɛm amfa nyɛ asɛm wɔn a na gyae. Ɛhɛn, ntsi wɔsan gyae koraa, ekyir ekyir koraa wɔsan wɔsan kɔe, wɔsan paam uniform fofor, me ara na memaa no sika paamyɛ a wɔsan kɔe, time a ɔwoo akwadaa no a mesan waree no no, yɛwaree ekyir yi, wɔsan kɔe bɛyɛ some 3 months ana wɔn asan gyae, ntsi ɔbɛgyina bi. Mohammed, seesei ɔbaa yi gyaa awale. Maame mi dɛ mi dɛ maa yɛ awɛ wɔbɛka sɛ ɔware gyaa yɛ ware ɔka sɛ sɛ pressure no a wɔde ma me no wate wɔn mi de sɛ yɛkɔ yɛ yɛkɔ n'afɔ wɔ ayi kumawu kumawu nyinaa ama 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 mi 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 kura na mi ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ nka ɔbaa deɛ woware no a wogyaa no a wogyaa no ofie o wongyaa no ɔ o papa ofie mi bɛtumi agyaa no ofie. Nti mepaakyɛw o Mohammed wo yere yi mepɛ nokorɛ ɔha adwene anaa? Aha mi dɛ maame yɛ ka mi dɛ ka wobɛtumi a ka wode yi obi ebrɛ area hɔ na bɛbusa me ne ne ntɛm ɛdɛ bɛ ne kɔ a me ne ne ntɛm sɛ me me na me ha adwene a ɔbɛka kyerɛ sɛ wɔn na ha adwene a yɛda ɔbɛka kyerɛ. Ɛdeɛ nti na ɛdeɛ na ɛde ntɔkwa ne ba ɛyɛ ɛdeɛ na ɛde ntɔkwa ne ba woyɛ dɛn na wɔne wo ko ntɔkwa. Ntɔkwa ntɔkwa nagye ntɔkwa ntɔkwa ne dɛ ayi na ana ɔbɛtu sɛ na me ne gye bi gyina hɔ nti ɛfiri time no na. ntɔkwa no start yɛ. Mohammed hwɛ awaleɛ deɛ ɛnyɛ by force sɛ wohwɛ no abaayewa no w'ani nyi ne ho biem a pɛ biribi ma no hwɛ wo ma na asomdwe mmra na ɛna ntɔkwa wo nua ma ɛbɛbono wo berɛ a yere ne ne ko ntɔkwa no wɔnhwɛ adako papa ma awade ade bia mu ntɔkwa no sɛ wompɛ biem a fa ne fa kwan papa so wokɔgye ne firi abusuafoɔ hɔ fa ne kɔ ne kwan. Maame, sɛ sɛ me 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 a me ne wo kasa yi, sɛ nka adwumbɔne wɔ me ti mu a, maame ka madwane adan no. Wate ase, ka madwane akɔ baabi, ebi a wonte me nka bia, wonte me nka Because ɔse nkwadaa mmienu ma no 100 cedis. Ɛno ara na wɔn de bi bɛdidi na wɔn de bi ayɛ aduane. Oh, ma maame, me dɔ me me wo dabi wo de me pata wo de phone ma no na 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 me bisa no. Ayi maame, ɔso obusa w'asɛm. Asa wotie. Mepa kyɛw Khadija, wo se nkwadaa mmienu me ma wo 100 cedis. Mepɛ sɛ wo ka. Woma me sɛn? Ade a mede ma wo. Wɔse obusa. 100 cedis na ɔde ma me, woma me sɛn? Mede ma wo 100 cedis fada. Wo ne wo ne nkwadaa wo ne nkwadaa no. Na sɛn na woma yɛ? Woma yɛ sɛn? Ayi, mesi ba ma Woma mesi ba yɛ o. sɛn? Wani Like ha sɛn na ɔde ma me? Mepa kyɛw me ma no 200 cedis every ɛnɛ ɛnɛ kasa wɔ bɔ kora me ma no 200 cedis. Yɛre ma woma me 200 cedis. Ɛnɛ mi dɔ nyame sɛ me ma wo 200 cedis. Woma me Mesi two ba o hundred. every. Ɛnɛ wama wo 200 cedis. Ma maame maame. Metie Mohammed. Mepa kyɛw wo de gyina line na na mi madam ni number wɔn boy no ayi mi wɔ boy ni number na na fɛn mu sɛ sɛ every week bi a mi sɛ ni sɛ na ma madam no ansa na wɔn wɔne wɔne akwadaa ketewa mi ma mo 1.5 every day bia. Yɛrima. Yɛrima. Aha. Dabɛ na ɔhyɛ asɛm a me 1.5. Ɛnyɛ 100 cedis na yɛbaa yɛ nyinaa na ɔde ma me. De ada ɔma me 1.5 ɛnkyɛn pii. Enti ɔma wo sɛn? Mepa kyɛw 100 cedis na ɔde ma me. Enti ɛnɛ wama wo sɛn? Deɛ nti na na ɔma me 1.5 ne sɛ akwadaa no ɔno no ɛyɛ fɔ da. paa hɛ. Enti ne yɛ tɔ Sɛ nipa nka no korɛ blood sɛ. de ma no. Sɛ nipa Ana nka ɔgya nka etɔ. Ɔgya etɔ na ɔde 50 cedis ɛn bɛɛ last month wei ya na ɔde ka ho sɛ ɛna wagya Enti sese wagya ɔma wo akwadaa no aduane ne sɛn? tɔ. Sese ɔma wo sɛn? Oni at 100 cedis na ɔde ma me. Ɛnɛ ɔma wo sɛn? Ɛnɛ me ba ɔde 200 cedis hyɛ akwadaa wei nsam. La Ɛna ɔde ilaha brɛ illallah. me because Ɛnura akwadaa ɔma no- wo sɛn? Ɛnura ɔma me 100 cedis. Eti kyɛ sɛ 100 na ɔde ma wo. 100 cedis Ɛnɛ na ɔde ɔma ma wo me. 200. Ɛnɛ me wɔn na akwadaa no de 200 cedis de brɛ me. Ɛna 1.5 na wɔka ho asɛm no. Week bi a wɔtɔ nkwadaa aduane. Wagyae nkwadaa no aduane tɔ na ɔde 50 cedis ka ho na mebusa ne sɛ nti nkwadaa no aduane na ɔbɛtɔ no ɛne nti na ɔde 50 cedis aka 100 cedis no ho anaasɛ sɛ ɛnso ɔma ne sika nkɔtɔ nkwadaa no aduane no because 50 cedis no koko ne die hɔ na mɛtɔ de ama no ɛn ɛ ɛyɛ sa ne yɛn bɛtwa kuro saa nkɔyi nneɛma ma nkwadaa no ana ɔde 500 cedis ɛto hɔ sɛ 5 million. 5 million. Sɛ fa kɔtotɔ mefa ntaadeɛ. nkɔtɔ ntaadeɛ na mefa ntɔ nkwadaa no aduane na Khadija meka no. tie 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 tie. Okay. Aberanteɛ yi sɛ Khadija wohwɛ wo nsɛm yi a ɔnyɛ nipa bɔne bebree saa. Agyae deɛ wokyɛ no mahu wo type of mmaa no woayɛ wo ho saa sɛ woakɔ sukuu kakra woyɛ enlighten ɛna wopɛ sɛ wobully no mɛka no kwakyɛ listen bɛrima otumi yi 5 million to ɔsɛ fa kɔtotɔ ntaadeɛ ɛma ne ma no yɛte show yi so ayɛ yɛ yɛntaa hu bi o yɛntaa hu bi yɛnkaa sɛ deɛ ɔyɛ no ne nyinaa yɛ perfect but nka yɛde firi baabi sɛ yɛade a wowɔ ahobrɛaseɛ bi de bɛma no a berɛ yɛ bi a nka ɔbɛhwɛ wo na mehwɛ wo a Khadija wo nso wɔ problem. Maame Pacho, wo de ma me nka wei. Mohammed. Maame. Mepaakyɛw a wo yere yi wɔne wo ntam no wɔbu a ɛwɔ mo ntam te sɛ respect ɛwɔ te sɛ Maame ye. Mi dɛ sɛ wopɛ sɛ wopɛ sɛ mi sɛ mi mo asɛm ma wo 3 3 hours mi bie ma no ɛnka ɛnka dɛ. Wɔbɛtumi akasa 3 hours? Wɔbɛtumi akasa mi bie ma no ɛnka gye sɛ bi a wayɛ ma ade a ɛkyi mi paa na ma ka wɛd baako sɛdeɛ ɔbɛyɛ da mi do nyame a mi sɛ mi bɔ akɔsa no. Mate wo deɛ hwɛ Mohammed mesrɛ wo yɛsɛ wɔdɔ san na ato ada paa sese the way a moko no mepɛ sɛ me invite wo na wo ba wɔnie me nie wɔ me office na yɛhwɛ deɛ wɔka no korɛ ne yɛhu kwan a yɛde bɛfa so mpakyɛ ɔda bɛn na wobɛnya ho aba. Bɛɛ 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 next week. Oh Mohammed mesrɛ wo next week deɛ wa mesrɛ wo Meyɛ wokaa meyɛ sɛ yɛyɛ ayi nnɛ ne. wokaa sɛ nnɛ Mohammed Mohammed patapani pie to ɔmmara bɛworɔ o sɛ wo push yɛn akɔdaa yi yɛkyerɛ no mmara kwan a w'ani bɛbere o enti na wɔtwe yi mameda na bra. Me ne wo me ne me ne wo ne ɔno yɛntena office ne yɛnhu kwan a yɛbɛfa so. Dabɛ yi. O de ɛne weekend so bi a Friday eh, Saturday. Daabi eh, Saturday menyɛ adwuma. Why krakye? Thursday. Thursday. Awurade nka ho.